Mama wakwaba wofre me Addo searching mesrel na wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Ebusuafo Ghana fu bi omo abrochiri anan kane omo tua school fees. Ene kakra na omo phone e ring e omo akofa na auntie yen school fees. Uncle yen school fees omo kase. Omo kasa kire Ghana fu bi omo ye ungrateful. Omo de omo ba ko secondary school. Buy ni school fees almost a buy ni sansu into school atare nso mo e mo chop money and a pay we yumri en to mo seminar pairs omo de bo ne amim kran ka buy ni into mo abuy na ntonti abuy ni nye hwe no se nkro free e na Ghana fo bi omo abrochi ni omo mo kasa se mo nye grateful kakra Ghana de na yepe yebeka ya bra NDC fo wo so sa stories obeka ya Kumase I think so full like hono abofra o sack in school fees o kofie ka born bran ndika free SHS wo ho no wo school anka ka be born na life asay ni na nyinara enyame abofra kwa nyinim so te ase o se wawu enso se free SHS wo ho a anka ka nkwanyame no na ne future asay eyi Addo so abofra ya wanya scholarship yo ko UK ya ono no on be kasa na on fenda abana so onye we mu ungrateful people say omo krane yankopɔ ehiro this word nankasa it is not fair omo you ungrateful wona won trim ye din woni akoma pan nyame hira omo odwo kra won te ase mu na mu yi aban na ye Ghana fo bi omo abrochi no omo kasa no omo chesa mo de mo to aso na mo ye mahama beba no metwa free SHS na mo akasa chesa mu kwatiti kontrol na mo de atwa mo school fees tientie nsema wo de etudwa look when you be more free education about 9 years ago. Look, 9 years ago. Now, coffee be TV so soon be so omuntu minti o mobile school. Obi mind I could cry ma who free education. Now, person you go and say 2014, 2015, 16. Could you believe saying Nicolas 600? Anna, exams fee, Oman exams. Okay. Yes. Okay. I want exams. And Akufo, you were educated people they should know better. Behave the same point. They will come sometimes when I listen to them, I get upset. I said, wow, isn't these people educated at all? No. And just last week, just 3 days ago, near Biso, I dare about me person here, so I know when you here, Mr. Wow, and that person is educated. I don't know. They be because of corruption, the own person you may be. Mami fa ba akumi nka mo. Samuba kaya tama na ma amate so no. Akola ketewa bi ye pamo no school fees. Ama akola ni nu otwa kwan mu. Akọ ne fie. Ka bo no ba na se nyina efiri ne ye furu soro. Ekọ ne na nyina ye twa ye samba kaya. Mo mekai. Asante Regent, Samba Kaya, Addo na Ghana for Moody Muhu, Akufo Addo Aba, what the free BPA Ghana mo per se, the chabu free, and some more pa, my mum person but your tax. From higher way, school free nibu aho, but to so mobile the school, no? Yet, yeah, I will phone it here, BPA, we would see. But we call holiday. Ghana for the young Mamutia. Young Mamutia, and Akufo Addo free so. Now move a cassa, Sana Akufo Addo so one way. Missing I mean, she must have for in Anka. Now, no Bible some so school fees. Holiday, bro. We call holiday, holiday. Me call wouldn't ha. A jumma, yeah, na me holiday. I'm winning almost £1,000 tax. Yeah, me look, almost £1,000. Let me try. Even I was on holiday, but see, scam me amount of tax me to your mom. Now, Momuti Ghana, how moon to your no quite Momuti, that's something I saw Mupi develop. Carpenter ni bien Mason ni bien Aha who for plumber so may adwuma carpenter ni mra may adwuma ye tini tax if you say o fra no kura ba o fie say o man repair de ma wa o ba na sa de kodie no so ye o wa nyo I was kept how because you tini tax Yeah. na for there be adan
so musimu pekuro ni ye. Mo pese ya Yadi no hyehyɛ kuro deɛ no. minim ade kodie o minim sɛ yɛ deɛ Adan yɛ hu. bra ya on fo grateful saa de people. na antete yɛn Ghanafoɔ Dabi, amrafo no yɛ pam wɔ mo ntam. Enti ɔmo am yɛ nhunu saa ayi taxa yɛtua no ɔmo afa nkyerɛ yɛn. Moto hɔ na bibia free. Wɔsi wo dan no kora wɔfa hwɛ so ma me ntrɛ mo no. Guy, Ɔpɛ so wɔtena mu na wo Ogun, atua what bills Ah, ni Cecil, bibia ma no. What I, is wrong with you people? ɔsan hwɛ w'anim ba. Adan no, almost see that where kasa kasa na you sika no. go, where Ɔbɛkum. mistake go, come to ɔbɛ watch it. ɔbɛsa dan mu anwea kɔku. Ai. Ukwa dan o masisi asi ho. Dan kasa kasa o masisi. No pesa government be street mo. Guy, Ah, Look, they said big the only houses. campaign, the only campaign tax by the convoy, dɔkono. See, Na common sense. ha sɛ kuroma sɛ Hey, dɔkono $3 kura kiti. unim. Hmm. A me crocodile, say, if it's common chicken, akoko fu omugu, unim nebo. Hmm. Unim price of jatu to They so don't akoko fu Miss na know. wo tu so Missy, so unim price. aha say, mi Oh, kunu ni hɔ ɔkɔ Ghana. Ɛnam mikodi dwa a edwa no nyɛ sɛ ɛnam ne chicken ni bibia wɔ fridge mu. Ɛnneɛma kakra mikodo mekɔkɔ free grocery so no ma spend $300. Me car before COVID me use RAV4. Before COVID na me filling me gas and na $35. They say me filling me gas na $100. Me use yes, me and car we are. na me use as almost te Ghana hɔ no mo a. Sɛ deɛ kura pa nneɛma si Na wɔ si ayɛ den no. na sister unim ade kra ya na ya me ya na se me pese ibusa ye nuanom abrochirefo no bi na wo mu sori a wo mu do man no NDC fo no e do man no asi Akufo Addo so e di na tam se wo mu ti abrochire ho no se ya toto niema mu anti wo mu kodi sa government na president na ho no wo mu di na tam ana It's a Ɛyɛ beauty. boa pa yɛ o. tie wo mu di tie na Kuroma tam sɛ minim unim. NDC fo a ayi tam na ɔmo abɛtotɔ dan wɔ ha ɔmo ne ɔmo ma no mu ba ha sei ekɔ school. Minim obi a NDC ni de ne ba brɛ ne sɛ wɔnhwɛ ne so ma no. Ɛnti buso mi no sika na nipa ne tam brɛ no no. Na nkyɛn nipa na adwuma a ɔbɛyɛ wɔ ha na ɔmo wa kura sika wɔ nsɛm. shre Ɛnti so ahu. Mesi mi bi akɔ picnic na nkɔla bi ka sɛ wɔyɛ sɛ ɔmo papa mu wɔ politicians ne yɛde ɔmo abɛtena ha na ɔmo te sɛ hafo nkwara. Ɔmo papa no ma totɔ dan. Ɛdan a hanom adan akɛseɛ na mmea yɛ ntumi ntɔ no. Ana bi a woyɛ Ghana ni na onim I wo sɛ said, ohia. didn't get ya. I said, Ai. didn't get ya, no man, no matter what, ne down. Ah mame no. na yire na yi wo mu wɔ Canada wo mu Obi se Canada na Ɔsɛ obi se na election. No, see wo ko je na Canada na de fo ɔmo kwasia yɛ na so hafo wo nti je sɛ nim. ɔmo yɛ saa ne nyinaa no. Ɔmo sika na ɛma sɛ sika ne ma. Oh yeah, of course. Because wɔde ne ba Scanning bɛba ma. kɔkɔ school no wɔde sika brɛ no. Eti ɛfaa no ɔmo saa no ɛfaa no ɔmo bu apayɔ. Because obi a ɔte Canada ha bi anim sɛ nneɛma bu ayɛ den. Obi a ɔte Even Canada. ha. Inyama ina boy idea, but people still. I me call gan my expense. Look, and you gonna kwana idea, boy idea. The whole world. The whole world. Look, COVID no. o COVID now. mu ni mpa Yeah. Ghana fo mu ni mpa Unim. ya bo apa ya COVID now. Ye. ungrateful people Unim kofe Ɔmo nim. wu. Unim kofe wu London. COVID now. Omu di take omu Ai. unisa says. Unim kofe wu ye. So when hmm you good president, no so me ah, made. If I'm the best penny scam of survive. Now, say president no move sorry and music kasa rough. You just talk anyhow. Hey, 2 your hours. friend is Ɔmo papa 2 yi anim. hours, Penny 2 pa hours. over many. Obia, Obia, and 1 minute, and concluding us 2 hours. Kenya, okay that's how much to me. Ami akora mɛkɔ akɔda sisi yɛ. ene mo Okay. ma men ka first na men ko Ayo, me Kasa, pa cho 1 minute. masema me ka atwa to ne say atemdidie ene NDC fo a wo ma yire mo tu futrogu Ghana fo ani so nyina ama politician fo ho abeya yi nyina ewo eye Ghana journalist fo o mu na start here just a Ghana fo de o ma ni chiri V8 ebia V8 na nipa ne tim wo no na de sika to ye enso nam so ye politician ti no ai na ukoto aba no ukoto aba ma obi ma me ne papa ukopa adwuma ma obi ma me like to say ye de nsam hihye wo mutim say And no, e kan bia be top politicians for yeah, entam na NDC for so no mo yasa yeah. na ya ye ho abro say ye ahoya ne do so na Ghana for munya Ɛnyɛ asɛm titil journalist for munya na edan na mu sisi ani sika na mo gie de ne nyina na na That's do pa obi a mo ye dan pa obi a oba like te sekaka mo pa mo fa no to gotam onu a na ye beto ama no medam asema no asitia obi that's a mo ma Emiado. bye bye. Asi bye bye. Ema me nso fa wo de bra na